Atia tom. Tia tom nanyo. Nanyo bibia betimi asi o. Yo bibia betimi asi. E o show ni so. Abaya ete say. Nyame adom a. Otunso imuya ode. Ete say. Nyame adom na say. Eh, me huye. Eje auntie. Wo ba me show you so am your Bible your Quran we focus your snap. Anybody happen there? Open there. Bible. Konya so. Pentecost. Yesu. My friend for you so. And I say what do make you? O capture na my name. Famani. Yeah. Peja koso na kasa. O ofese blacky. Bodi ayame. Ayame Lydia Boama. Udini eboama. Sire boama sirebo. Oni sirebo okay auntie Lydia na eni. Peja. Bible. Mikra Bible. Sasa ma me bekin. Sasa ma bekin. No cretrodro. Cretrodro. Mi nitro. Onyame boame. Onyame boame. Order. Fato. Aba ya sembe na dia beda o mame. Kechi. Pacho, meni obi me o de Kwame Apia. Sauti hui. Wanyo. She. E na kono ne fe. Wanyo. Kasegua kasemu yi. Pacha. Man ko twa ba me hwe. Wanyo. Pacha. She. Awuni wafura pie. Pacha. Sorry dina na me. Na doa ho no. Doa. Trasi. Na, Kwame Apia no. Wo wai. Pacha Krono. Krono. Krono ho na wote. Pacha. Wono ma me no papa. Pacha. My name is Swa. Na ma me we. O ma Ponsuta. Ntu betena wo so aho. Me Swa ne papa. Kasa kakra li. Wo betena wo so aho. Beswa, na me Swa ne father na eti wo ho. Den na nyi se ne ko ba. So me father ni free mo no. Wo father free. Ya ma wano so. Ema timi edi kote anyima wanyini. Wano so ba. Me fe maso. Me father ni free mo ntema me je school. Tama o de yarekoda hospital. Na de na so ani ntimi hwe. Pacha no hwe. Na wo je school. Pacha. Adenti. Ye bibia na wo je school. So le tina se time bla why. Ati atom ne fry say doa. Me nsuro nyame. Kola ke 20. Timi fi mu ntre pad wo mu ntre man. Lydia ma wone so na kasa na wo ma me ni hu kwa me fa so a me boa wo. Nye sa wo hye mabufu a me na wo sresre sa na enye papa ma. Wo se wone wo so ano papa nete. Pacha. E na wo papa wuye. Pacha. Den wan go school. Uni madie. Nesa bibwe wanu kasa me osuti. Uni madie. Pacha. Kasa den na boy ni no koda abrampa mu nipa no do oye ne ho ha no e mo abetwo yo. Ase wo sresre no we na ya ni jesem ana. Lydia ma anu so na kasa den na ukohia Kwame Apia. Ono ne umpra be ma odi kan wafa wo kanokre. Pacha. Na wo fa be ma da. Pacha. Yo den na ukohia no koda ka kire. Pacho. Yes ma'am. I'm ko tadi ojo. Yes ma se kodidwa. Pacha. Kasa. It me kwa na mhia one na nda amfu bi. Na nda amfu ne frame. Se me mrantie. Me yes, me ka kire omo say ya suma me timi nya adaje adom be hia na omo di omo nkomo na kire me. Nti omo ya omo ka kire me say o brane embusa wasem. Na me ka kire say me say adom be hia me na omo ni medi sa nkomo. Ti esa na omo ne me ku ho a ko mbe yi omo nsa abon. E na Apia no eye no ka kire say mafro bi na sin panse womba. Ade nti na mo ne na ba be ku ntokwa na Apia ne wo me nam.
no mu fie animu okay to I know say good Samaritan you charge for kasa PC tiasa na okache me say me kwen na me ka say me kudenti bo ka say me nko me ko say na ba ko atwa asi meni na apia no ebesin di matino say ba ko atwa asi meni tampa ye kona na ehia ba ko no yo say na ese me wo di machi ye den no say wo so wo gina ha ye den to I say no say kwai no ma ye ko ti ye ko no busa me say me didi say na me say e fam Lydia no busa me say me di mfie say na mbo me edi kire na wo say 15 ti say wo say na mo 14 say no manya 15 na sa time na ye ola ne de na wo 14 pacha na wachima no anya womenses Debbie na unya womenses kra Pacha. okay yo kasa Eburade Kwame Apia kasa tiesa no na oba ye ko na mhia madam fu na madam fu say wo de oya adwama yo nkran na wo de wani bire esi wo muso Kwame Apia no obi ka sa a kire no yo ada na wo de wachi no ukodwom pacha yo kasa bapa ti esa na madam fu ka say do be ka bi amen kan kire no na me ka say mate ti wa ma Apia na ante ene ye ko nti ye ko na madam fu no wo okojame ma mko toni o ma ti mi ko fie no ene odimachi ti odimachi madam fu ka so won san ene o yift si di ma me say menje ana mka Apia che o 50 ana mka so won fa nto no na me de mi hia hwe ti asa madam fu no be hwim scam madam fu ka say ompa madam fu ka say okọ de beta de nti wonko wonje na adwaman no fa nko ti me no madam fu ni ko na no ka say boy ni sa no ti ono chiche nkrofo sika na mka say sa mate ti ya sa no ade chiye na me ne madam fu na nam madam fu ka say ye ko fa Apia na nim ho ene hu say Lydia ne ho fehwe na nim kosua kasa ye hu say Apia ni gina ho na Apia ni gina nim ho ena me so madam fu na madam fu your friend say membra na se me ne madam fu na madam fu se me nko na me se Debbie ye nko na madam fu ka se oni okohia ne boy wadamfo no na so no boy no so how many years wadamfo no and they mean hu ni age okay no say oni okohia adamfo ntime nko kuti ase na me se ye nko na nko he wada boy na nsen ho fa nsen ho tan wo na ato ne kwa kohwe ne boy anim yo this a champo ndumo dibedu akola to me ye ene sana wanyi Lydia wonya akola ka say tiesa no ye ko na oma ye ko omho tie tete ni wo sa no ma me ko omo dem ho tie ko ye sa tam no wahunu ma edi na say ada ye be hu no na de chie na mo osa ukọ ho amen no na de chie na no wadamfo ne kọ ho na wadamfo so ndo kọ ne boy ho okay kasa tie ko no ka chem say ye wura no ka chem so person ne ba ba fe na m ka say medium ndru sa stage no na ko wura ne dem na mo ko gba mpia na mo ko hwe shole ana gazabo ana the head of Medusa na udi akire kọ dem no na ho no na akọ movie kasa tiesa ena o ka chem say osrem ye nto bunkutoje na m ka chem say menye bida but still me manende to oya na o ka chem o pa macho ana o yo say wo dey say wo plan so am sure come me sure good ana m ka say me ye hwe me tenya ade say bia me plan so say ye nye no ka ento pa macho ma de na ye be around be 10 more anajo 10 anopa 10 ti o pa macho say ma ni bo be 2 ni nyina na wo hyedem ho wo so a wampie sa wo kọ yo kasa ya ma otiri nko kasa kasa ti o kan say na ma me ka say okay mate ya fe de na so be peme yo kasa me mo otiri nko wura me ka say mate ti esa no ka say yo to o ma me ni have affair te fito ni en kasa bio ono da dodo say sa da no mi baako usi mi enu emedi tro pacho baako ono da baako to ono da wie no ka say
me oni da we wa anka hwe e no se kofie Tesa ni enkasa mpo wan kasa ne hu bi ono so anfiri anhwehwe obi mu ano ohwe ba na me de enkasa no ohwehwe wo se de say no ohwe me se wo diska be mame na me yakwa akodidi ba me so ada no fito na me hu moja so you virgin onu da wie no hu moja eti na how ti ankasa for na me shan kra me ncha na twem shan kra na me onu so ahwe on de no akasa ba me de me mfi no okay na nti esan 31st or 9th na me kwa so na numre na me ko na me say share omo say share on the down phone na danfo ba ko dia na obi san say na obi ane bebla wo ho kama e de na montem atete na kwa ten say ndie mu de na mfa ho e da so obi fa wi am so ma fa mi wi na so ka che won so say ohun ya won fa ni wi am so me fa mi wi jesa na onu ni beja no opa ma cho say wo de ada na ye nti no de fa chem ana me ka che say wo nye hwe ti me o ka che say de okwa kuja me na me ka so won san na nda phone na say wo de o mara kuja ma ni kuja na akra de we nhwe nu kra ana me ka che say me de mom ho abufu no e ma mo fa amba nso na we say on fa tem mpem say e bi amoye ma de kitu e bi na me di mo atem Tesa no mka ten say wu mu ade na nso me ko efie o na kubusa say me mu ade a peni ba na maka say tia no hoda ba mo de mo ye nti e be maka say tia mo e na akọ watch night pacha ti ye me ko na o besin kra ko ja no ko na no opamacho ba odu efie ni ho na mka say se wadu de ye nra efie ni no si de bi obeche na ade chi a no waba na mka semate ti ade chi ye no wamba na ade chi na me se twam na wosa hu me wosa hu na me ka chen se nyi aka twa se obe efie ho no se okwa adwuma wa ade adwuma odi mate ye radi di mi be si biara ma pini suo yeah ma prisuo ye radi di mi be sibiara ma pene swa mano umpe wodu be si mate ora ke 1240 yo di nkomo e Lydia metie o tesa no na de chi no sa memi se betwam na me ne ka sa de nta wa amba na de chi me se betwa no sa frame Sadi ko wo mu ma wo pacha osa ko di wo pacha na je sai atiri wo nu mu atiri wo sanse yo timo anu so wona ne ko e na ewia na no pa pacha so na ewia je sai wona nwumre de wunya kwan pie eno so ko no da mpre dodo sai baako yo yen ko eto aso apia kasa Lydia pacha ntiyesa ne so yen san kasa bi ana meswa mu hu se mu yam ka chan se menyam na de na wan kasa wa hu se wonyam se na wunchi mai onya ne menses da no chima sister betena sibi na wo ba no koma wo di no mo wa me kola akwa bi aso rampa mo ma sister ne trans ebusuafo obi be kasa de na ohini ni wayi akora yanim 15 yes ba ye di sua de se ni nua keto bi hwe na wa hunu de obi aye no na wono so adwene na ho cause akora nka utie ni kasa mu a oye very intelligent girl ena kwa me apia se se ko ne bossa shoso asene edwade anu kasa pesi ena osane ne kodai na wo ofiefo hu se wonyam ena yede to mu se ne onkra ka na menji o mu wo se wonyam men no pensime nem na no mo nto kan to ka sampia nye tamampe na me tamampe na mba e se am come down phone na mo ka chiro no mo si na we do say ni na me ka chiro se mbukra mi ni no we always say to ja woni na me se me na me ogu se me de hu se me ni
Tell some baby I'm some more catching seminary. Baby almost meaning, now no one to come to us. And tell you, Adam Mufina, Miss America to test. Near Tessie and Panean. Menu, and I won't cast 7 wine, I'm seminary up here. None a new man your call, Umufio. My name is Tabaco, and I'm a call, Umufio. See a choir, now you got 2 no fun. Na no fa say on dey enye ne wo fa sen nem na enyem said yenti one ne bada dem one wo fa no gina dan mu bi die gina se nya one na enyem ka say na no fa say no fa sen de nya one na enyem na no fa sen kro kwa adwuma to oba o meba fie okay tanche bi aye kwa na me hu say apia no na fa achiro ho na me ka chere so an say so apia no na ekon Tantiwa no of so fresh say mumra for snaba ti mumla ba yambra yakwa kra na efie nkra no de kom sa de ejina abonten yo na omu ne enti ya sa amsa ka say oya na ka chi apia nsem no apia ka say nyo onim na nyim she na o ka say o de enko no beba fie ti on ba fie na on ba na mso ani ho am so akwa so ti ya sa na on ba o de squad bibrebe na na onu aba akukure didi ma e ka se onu aketua small boy no say wenye oni nua na nyim na sense no o ye se obebume ye ba buru nyina ka se o ye se obebun ti asa na omo square be ye se o makwa akototuma no ama o me maka ten se nya apia nem na nyim na so menye omo so menhie omo da menhie omo fada na ikofie on Fito menko homeso sister akra ya odiania e ba cha ya me bravo kasegu so Mike no aso e ba cha ya me bravo oba munchen wadi sen okay no sa no o papa ko fa na bae na mo ne na tena e ba cha wan sister ye be kasa kole mamwa no kwa biso mamwa no e ba cha o le papa ko fa na bae ni nua panya we le chi mamienu ni nti le papa ko fa na bae wa amfa na amre yen se ye ne ntina no kre onne no ni nua no osori ana ode ne ko na danfo le papa adanfo oba nti se wo frɛ we kura so na papa no empene na kre na ne maame we ne maame wo nsita wo ya ne maame ye yafo Baby, le papa na ye yarefo. Ena wa ma na ntra ne maame okofa ne ba ya. Ono so mfa ne ntra mo nche ono so dina koma na danfo. Le papa le papa na ni a friend no fin say o ye besuso ni mu. Aha. Kase. Enti ye ne tete hwa wo school. Ene school de papa bresa mekọ na mi nko kina sa na papa o ye o papa. Enti papa timi ne wire timi hokura na obetena kwa na wo sum na no. Enti kasa ne ye no papa de yare ye ene ne koto hospital na wodi ti wo wu ye no obewu o yare no we no on ko school enti wo wu ye ne ye bi sa sese ampa ono so onima de no kore de ba ko sese obeye den obesua adwuma na abeto school no so o se ana me ko school ade atia mesua adwuma ena me ko school sa ene o de te ne opia bia na dwebe 12 na 2 omrani ya lokepu akoda yi na sister mo so mo hwe no we oni ni nua ompere mo nka mama asemo eti ma obi me kan kire msa da ne yi nani mo yante kase enti eho na ehu na we mpere ma ntumi ka sister we wo papa yi wa na ntumi so ne mo no se wo papa yi wa na wo wasi adua se takukuko epie apa na sister panyi kwa no otumi mo no Mr. Panyi ti me bono me sister Panyi no ti me bono obono nso so obeko ayo kase obono nso obeko enti ehu sa wonyam no ene me bisa an sa wonyam me sister Panyi yes ase otima yi ontima bi ene yes wonyam na o se me nyam na ade obi ntima na chese wonyam ene yekoto me ma me ba yekoto yi ba na test ye na chese wonyam ene ye bisa ne se wona hwan na nyam ene wo boy ne din ena wo boy ne din enti boy ne so me kra mimi nimu no ena me frɛ ni nua ne kan ho se o me yenkonko hwɛ boy no akira kwan enti ye koya ampa na no fa ketewo bi na na wo ho
and or say no fast and on po yi ano se nye wo nwa enam se na no fast no so okọ adwuma o mai ti ejina hɔ ayɛ sɛ yɛ kwa na obai we ka sɛ on na eba na no fa no frɛ sɛ waba ti yɛ kɔ na yɛ bisa no ɔno nso se nye ɔno anam se na ne nai na ɔse me ne na dada nam se wɔn na dada a ade nti na aka sɛ ɛnyɛ wɔ ɔno so ɔmo obi adi sɛ wo wa pia yi nko a na wo bɔ udin ɛnam so me tu kwan ɛna ɔmo yɛ sɛ ɔmo bɛba fie nti me wa akɔntu ɔmo hɔ kora na ɔmo frɛ me fo so nam se ɔmo ni wɔ me sister wo fie nti mo nkɔ nti me sister so ɔmo ba hɔ no de na kyɛ sɛ dɔmpa na ɔmo de ba hɔ ebe yie dede wo fie hɔ no ɛno na me nti asɛ sister de nti ɔmo be dede na me ni hɔ ɔmo kyerɛ sɛ wei asan aka sɛ ɔno obi foforo akɔlɛ so obisa na ɔnso so se ɔnka ahwe nti Lydia wa bɔ bɛma foforo bi di Pacho Debbie. na de nti na ɔmo so wa bɔ bɛma bi di Minim enti ɔmo kas. Why na so wa bɔ bɛma foforo di Ɛyɛ ne namfo. ne nan foforo no Pacha. you abran pa de dua bɛ ɔmo adwuma sister kasa enti na me ni hɔ enti Mrs. Afre me ka kyerɛ me no na kyɛ sɛ na boy no hye bi sɛ mu no na sɛ ne maame wɔ baabi akɔlɛ maame wɔ side ɛno kasa ne yɛ mu kura frɛ ne maame sɛ nkɔ mmra na ɔmo yɛnkɔ hu boy yɛnka ho asɛm maame na ama ɛne yɛte sɛ boy ne maame wɔ saa side ɔna yɛ ka kyerɛ sɛ ne boy ne maame wɔ baabi ɔwɔ no enti ne ɔnkɔhwehwɛ maame no na maame no fa mɛtɔ ne bananim ne yɛ hu enti wɔ de bɛkɔ akɔto maame ne sɛ de ɔbɛba ɔbɛka sɛ bia me ko osisi no frɛ na me ko ye maame ne se ne ba ne mai na me ato committee fo anim na se ni se na akola no saa na ye se daabi me so saa ta me sisi de me na ya me nye adwuma me se me so me ntimi nhwɛ no enti saa de na maame wɔ hɔ de a ɔnkɔ ene ye insurance man so ɔnkɔ ne maame hɔ akora nkɔ ne maame hɔ aha ye de ne ma ne nua no se wɔ ne no nkɔ ene ɔde ne kɔ ye ɔde ne kɔ nsuta enti ɛwɔ hɔ a na akora ya san aba na me se me wo ba me nya adwuma me ti ma hwɛ hɔ no ɔso ntra hɔ minim de enti a wo ba enti Lydia ade enti na wo ba wakɔ maame hɔ na wo ba Pacha maame a ne pamo me wo maame a wawo wo ɔne ne kum a ɔne wawale bɛma foforo ne te Pacha wo muti wan room anto o ma gine dan tu maame no na e pam ɔne ne kum no ɔmo ya na ɔma pamo sako he ɔmo ya ɔmo se kɔ na nya anse na abɛtena nya anse nso na wɔnyɛ mu ya wɔde te ahwire ho sem tu no ma pam wasan mo waba Pacha na sister eni mba ni de sa mo ba no no mo na matete no ti apia na ese ni famra kwa so no hwe ne ba o hwe ne yire na mo gye no enti na kyɛ sa akora ye wɔ na ɛna Mrs. Baba akɔka sɛ ɔmra fi ti me hu onu sɛ na wɔtwe ne na anɔkɔsi ada no na kyɛ sɛ ne ndafu ayɛ no na misuru na mte de bi akora ma ankɔfa na ahwɛ na awo aka na bonte ama bibi ayɛ no ɛna mka sɛ na ese afuru nkɔ ni mu kakra me de no kɔ hospital mse onya 8 months some days na fui acha ti yese ni tamu be so ani sa okay ka sɛ Ghana for mo nya kora ya mo ama me kɔ fa na bae ti me ba me de ne bae na mse ni o me kɔ hospital ti ye kɔ ye ɛwɔ Breman SD hɔ no ti me na ne kɔ ye na je sɛ wo ehwɛ no mse mogya ba akɔkora ni no ti ne o sɛ ye bo ni mogya ti wo ma no mogya mi ni nsu and say obaye no kura be friend na maame so ko me fa no nko maame ne bae o so mfa akola no nko na mfa no nko chana so oh ehwo de ye Ghana from wo tusu ko tie agya ne ba bi kura aduane bibi wo ho abanya be di woda wan room mu ni die onfa we nko ka ho na de we di na chi so nyem ono so te ho bi o te ho ye se o ma ha da ma tim we di na chi wono so nyem o te ho ma ha da ma na nti ne we de wo fa se bi o ku bi ani ku he no ejista ba mo ba ne sei ne kura enti ba ne sei me bosia na me bokọ de ko hospital ye boka 1002 na se ukura de bia nsa amra na che se enuane a yesi wodidi nya mogya na apia ne nam ho di mate afa ne ho so minya apia ne ma fa ne for picture ma Pacha me picture woni me ne number Pacha na ne ye be de se ye be de